says be. And then so many year about chain. And we did come up. Much you crying. I'm a truth. In the puppy, a far in crash is saying from a foot you or each so. And it is on Saka said, my dear. No TV. Yeah, subscribe. Let's share the like it so. Now for Francis, you a home for swap, who yano ibi. And I was in tear of the everyone. A crowding. I say, baby, anyhow. Baby, anyhow. Baby, anyhow, I just say a house so sad a tear. Send you no one tear, no, sad a house so a tear. As you be any. Now, so a do baby, and as you be woo. If you said, a beer, a juma, a one of my living a waha. In the Pahudwa, a one of my living a waha. And nearby, a no one living a waha. Now, idea a woman is said. There be an obi, as you said, baby, a new young a woman. A home, a same baby. And it's in it, yeah, also fellow alien. Then I need deep in reality each. You walk on to your ear, Tessie Pow. Quay mamma, who be a papa. Now, also a betrayal chick. If you do maybe a brochure for you can say, I was say, and then Tissa Caneno was a horse say, I can't that's what you want. Sanity, a beer anyhow. Sarah so Anna, a bear a Juma one. It probably is to take us. What Jumano a same media. To go on one. Where Doctor Ni was in Camilla lawyer, Kababuaman. If you said to chat and Tadia, your dear by you for this Hassame. Name the lawyer, they Camilla, come papa, be quite Macocamasam. Lawyer needs to was Doctor Camilla, come pay. But mammy is man, tramp contumpa mean to me. The beer, the tramp contumpa, into Crawford Crassy, you join, you were, yet they have a crowd into the good. Ubia, dear, or once. Fire service in E, as police coming out there and Kaya. If you said, who were Jumano, a Crawford's room? Which book you will be, Miss Minch will be. Just say a cry there, as some CD a bar, social media. A fire service in E, any police in E, Africa, Crow, Eticano. Now making E, a Jessica. Now making E, Tim, one front. Never hiding. One front, never hiding. Rosy Nature, and that's a fire service nature. I felt that I said, was he, Bodina, the Usica, was a fire for Sicabra. Who is a fire? Nanny Baji. Woman, I shall tell you. Rosy and Tia, fire, Tia. It's a just chop. Ufia, and no quack of flow prison and also quack of fire. Be asking the angel, be asking the and could I be say, me cry, dear. Say, me, yes, you could not be behind my young to be a my competition, be a desire. Yes, you couldn't, sir. Now, so Obisu Chiwa was teacher, you want your pa, if you say, I feel, what call a holiday sound, or to feel, a Bosumian Sabia, and Uncle Live,
busu mi nsɛm na ɔkɔtena fie ɛyɛ ɛdɛ nkɔla yi sɛ obi nso pɛ ba ahyɛ teacher ni nso tiwa sɛ ayi nam de yɛhome ɛna teacher adwuma yɛ ma kɔtua kurase ɛna sɛ baabiaa ɛnyɛ ɛma akɔkɔ aso yi ɔkɔ na ɔkɔfa ne nneɛma na ɔde aba na deɛ kora so na sɛ kora yɛka no obi so akɔgye bosia wɔn so siri kɔ bi wɔsɛ hɔ nyɛ ka so kɔe baabiaa ɛne ha saa na fitani nso so ka saa na drɔbani nso so ka obiaa ɛbɔ deɛ ɔyɛ ho soboɔ sɛ nyɛ enti ka onya obi deɛ a kɛbɔboa na mamu sɛ masɛm bio enti yɛn nyinaa bɛtumi ayɛ adwuma baako amena yeye daa no na mebisa mo sɛ enti Onyankopɔn ɔbɔ mmarima nko a nka bɛboa mmarima ebi so ɔkɔbɔ mmaa de ka ho no de kɔfa Adam ne Eve kɔfa abɔne de ba wiase sɛ nyɛ Hawa Eve anka ke mmarima ho atɔyɛn ɛyɛ no kora saa na obiara senyɛ saa nkurɔfo koro ya so edu baabi a ɔsɛ mo ayɛ kuntu wɔanyɛ bia na wo nkyɛn a ɛyɛ ahohoro ni awɔ ɔbaa anyɛ ɔbaa ni hɔ nso so a ɛso yɛka ho asɛm baabiaa ɛnyɛ nanso mafotuo tia a mede ma wo nnɛ ne sɛ deɛ wo nsa kura mu no yɛriyie som saa som dendenden ɛma w'ani mmere obi deɛ a wosusu sɛ wayɛ amana yɛyie na no yɛ ɛma w'ani nkɔbere hɔ na sɛ w'ani kɔbere no so wobɛkɔ hɔ nom a wobɛfɛi ebia no ɔbɔ no ho mmɔde no hɔ ebia no wayere no ho nyɛ sɛ dɛ na mmom wayere no ho sɛ ɔbɛyɛ amana yɛyie nti Yesu sare sɛ ɔyɛ bɛrima abranteɛ na ɔpɔn school na kɔgyina park so sɛ ɔbɔ bɔɔl a adeɛ a ɔman ba bɛyɛ wɔ paa akɔhwidwuma ɛnɛ yɛsɔ yɛ mansa yɛde ɔma akɔ park so sɛ bɔ na yere ho kane sɛ wonya adwuma biara nyɛ a saa na ne yɛka no ana na ɔyɛ ɔkɔka banfoɔ ho ɛsɛ akɔhwidwuma ɔbɔ ban wampɛ adwuma bi nyɛ ɔbɔ ban nanso wɔma suo mu no aboa wɔ wo ne papa adwuma biara yɛ ne nyinaa nso yɛ ne yɛ ɛti deɛ wokora no yɛne yɛ ne som na biribiara ɛnyɛ kama ɛmfa ba wo na baabiara saa ɛne ti mafotu aboɔ na mede ma wo ɛne da yi ɛdi so saa fotuo mu na ɛmmoa na wososo wontimi ɛnkɔ w'anim ɛwɔ abrabɔ anasɛdua deɛ mde wɔm de ma wɔ yi o nti ɛno a anam de kyɛw fa na mmoa na ɛmmoa ɛwɔ abrabɔ paa ɛnsiw yie sɛnea ɛsiw kra ɛyie ɛno deɛ mmoa de ma wɔ ni nyame nhyira so na afei wosusu nya abotrɛ ɛwɔ nyina meda wase makra mo